mun kwa ya come on. Mun kwa ne come on. Gabo. And Solomon dear. Na di kan edi ho adanse a kire wo. Ze di aka ye wo adwuma. Na me pa judi o wada roma. Komshane de na wo se timi ba. Na komshane nya adwuma. Omo pan komshane. Yes. What does it? Ma so audition come odi na e boy ensem ne de na fe wo frɛ. Ena nipa pensen kire ne. Sanity. Enti no, mesere obebere. O hyem kom na discuss sama tom so. Papa woman kokoyi a eya no ti akire. Harriet. Aha, ono kura so ope. Onikuno. Aha, tingano ko betima hye no. Yeduru a ye be kyekere. Skafo ni hom. Ah, be paint point so mu nyina no say we. No say problem ni we. So man dey ska won hu. Oh yeah. So ko kwaso. Ayo ko ba kwaso ko fa list. Ono ska won. Ena me one man bi nso wom. Ono nso eton spare parts of magazine. Aha, na yi. Be ja won. Ayi apachi a o ton kasi. Ai, nya ye friend Chiga. Ono so peyire. Ah. Ti wada roma ono so kom so. Ono ja won ho. Chiga the problem is ofo ba no ja no, ofo ba no ba ne ja no. Tom se de nanye. Na nya medwuma me ekoye nyina me nhyankom. Shankom. Me na ma sorry. Papa pani na akasa no. Me na ma sorry. Mama mo beji ni Baba. Ni baba. Abraba. Ye ni aba osisi a wa. Hwena. O sese no. No mu ni gina. Me de ne ba. Why? Ti sofo. Adwuma na no. Ene nsole na business. Sabi. Yem komla nya sika ne de ya so. Aje se ben san ko hotel obi. O de yem ko ye ya ne ja kwan. Ye wi me ja kwan. Ena abodie ya oton nantwie ye friend say Jordan ya no wa rasa no ba sorry na abodie no ono so obetima hye nkom ono so nantwie sika wono Na we no ye de. We no wa ono na PRO makola no ono na ye me niam nyina me dati work nyina ono na ye ma me todo bi so on ko timi bank so na me mitimi eno no ye adwuma me hyehye fa ne so mitimi ka say on kontra kasa fa ne mu eti de obeka bia otimi bosika bi sika na obebo no e wo so bia de beto ne nasa Anti o bano kwele. Aha. Sofo. Ndino sofo. Ene de mami hu niema. Papa. Na mami Lizzy. De ne yonko ne Dana one pub. Ya. Nyina siska wo mu. Omusu sika wo mu. Ye friend Dana. So mo anso ni wan se nko mo muntua. Muntua bi. Ana mo fa nkwaje asem ma wo. Dabi. Nkwaje asem matia. Nkwaje de se mo obi ate. Fa wu tutu mo so. Yes. Ana bla me hia. Me hu wo me fine. We do kwan abuchie kwantuo. Me hwe wa se when you benya accident. Bi sa no. I have to na face scanning flow sa. Papa this way sa pa yo. Edom naba. Ya nya nko. O se dom naba. Wo mo nyina ho. On na wo instruments. Ona mo ban. Wo instruments. Was how to praises. Oh we are. Oye praises. Oye praises. Say oye praises and enro so ne ma. E ma. Bla. Mano kura mai Ma ko. ne ko. E no oto no. Kon ka se ba. Yeah. Na ban na opai no wa ko sam. Yeah Ban ba ko na opai no. Ai bi beba. Minya de tinya no. Me dis ke room. Me di. Sofo. Any opai. Program me dis ke room. And then nyame dwuma no scan no ho ntimi. On sorry man so nkomche. Into mesro say, "Shall come this car." We need money. That's all. Continue wow. Continue akofa free sample do abi. Say the message high pole. Mesro. Is can hand here. We don't want kwanje simbia candidate. Mo de two poster so na. I'm for friend ba. Mo frɛ papa. Tie na no de enim say na de ebia. Ada na mo me mfa nkwaje asem ni nyame. Bema ja kwanje asem no. Una obetu amanfo. Na ni kwanje asem so me.
Who me am do am ye nyame adwuma. Na be chire amafo nyam. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Kase ebomu anu agime so efuan. Amen. Amen. Ebom. Efuan. Ebom. Efuan. Ebom. Efuan. Efuan say pimi. One time the same nyame. Ena ayaresari bom. Ena sikapano ni sikanya no ebom. Ena fahudie no ebom. Ena enkomsa ni bom. Ena wo visa no ebom. Every last week. Okay. Me de to monim se ye sofo panyini ba ko baba be Sir. and wa baba be dru bon sem kese shi Ya man and me sofo me shadan kasa pi ko si se adwuma ni nyina no nyame di atom ayaresa e won nsem Okay. akwantuo e won nsem Amen. na nkwantia sam so e won nsem na de me ka kira wa ma wo tia ne se yo be so se bi aye Amen. na nyame e de ye abaya tin be nwa sa mudifo me de me microphone e be ma sofo bi so on fa me kasa on Ebi sinda. Never. Jesus sani pano nyame enwo sra e wo ne so Sa. ebom Efuan. ebom Efuan. Ejina so say eteme. Ejina bu say pinkom. Alti men sada je bebre Okay. ansa no beba no e be ma ye nua ba telemo Okay. aba ma ye pray Sambo piesie. Nsamba shawa. Bon sambo. Nsamba shawa. Prophet. Okay. Prophet
yɛ no sɛ yɛanye yɛ ho yi a obi a ɔwɔ abɔnten ehu Kristo so eba ha me ba sɔre deɛ me hu nneɛma bebree ɛmfata sɛ mode saa nneɛma wei sisi a asɔre panyini paa na deɛ wayɛ wo tiri fi na wode te wɔ no ɛmfata ɛnhyɛ Kristo animuonyam ɛnɛ yɛba bɛpirikyi nkwagyeɛ ɛnɛ yɛba bɛpirikyi nkwagyeɛ Oh, amen. Amen. ɛkwan a wɔ nipa sɛ wowu a wokɔ ebisa obi bɛtena asɔre dan mu a ɛberɛ ni bɛduru no na wobɛduru anyame sɛ wo menim moma yɛ ho siesie yɛ ntare sɛm ɛne yɛ nneɛma nyinaa nyɛ sɛ Kristo Amen. Paul kan sɛ kɔ sɛ mo ɛbɛyɛ a monhwɛ me nsua me sɛdeɛ mehwɛɛ Kristo yɛ dɛ Esia no. Bonsam sha ho. ɛti wɔbɔfoɔ deɛ woti wɔ wayɛ sɛ Kristo ba a wobɛkɔ bi yɛnyan nkɔm sɛ yɛnsusu nsa nkɔm yɛnka Awurade asɛm ɛnkyerɛ nipa ɛnɛ yɛ nyɛ kɔlɛhyɛn dɛ ɛne yɛbɛpirikyi nkwa Minia. Discover solid. What discover? Discover solid. Jampa just ɛti mɛsrɛ mo sɛ repent you repent Ojamabonye repent. Na sedani ruwa. Bonsende wana opepa. Repent, repent. Ojamabonye repent. Na sedani ruwa. Bonsende wana opepa. Abebebo papalapala. Abebebo papalapala. Abebebo papalapala. Bonsende wana opepa. ɛti saa ne wɔ yɛ a yɛto na ntaabɛn bɔbɔm na adato si asɔre tɛ hɔ a Kasakyɛ a wɔhyɛ mu mu no. Kasakyɛ a wɔhyɛ mu mu no. Ɛnyɛ asɛm na aba nka wɔsa de mutum yɛ mu ma ne yɛ. Wate asɛm. Bɛgya ma bɛgya me twɛdeɛ. Ebia woda, sia na woda. Why? Ebia na woda. Why? ɛti sɛ yɛahyɛ Kristo ɛkyerɛ kwan yɛbɛsi asɔre tɛ mu a saa na afɛbrɛ ne bɛtu no yɛho asiesie mom yɛntwe yɛ ho mfrɛ twamammɔ kunso dabidabi ɔhene gye ɛnyɛ kɔlɛkye nti ne yɛbaa sɔfoɔ no koa na ɛyɛ sɛ boa mo nsɔle ma ɛnyɛ mo nsɔle ma na ɛyɛ sɛ moboa sɔle ma ɛduru berɛ a nsɔle ma no hia mmoa ɛduru berɛ a nsɔle ma no hia nkwagyeɛ ɛduru berɛ a yɛsɛ yɛsekyere ne yɛka Awurade asɛm ɛkyerɛ nsɔle ma no papa ma me So won't so many preachers there like a class. ka kyɛm sɛ nnɛ So obi bi kɔlɛhyɛ. Ma ne fa ntoɔ. Nyɛ wo na wogyi. Ɛyɛ asɔre no. Sika nti ne ɛwa. Nti kakyɛ wo sika ba wo yi. Pacho. Ɛnyɛ wo di papa ɔno wɔyɛ hɔ wɔ. Pacho yɛyɛ Awurade adwuma Gya ne kwan. yɛmenka sɛ gya ne kwan sika yɛyɛ Awurade adwuma sɛ wowɔ wiase agyapadeɛ nyinaa na na sɛ wonni Kristo a ɛmfa so bɛn Fatum. aduru berɛ Bɛsi fatum. Fama mi. ɛde kyerɛ nsɔre ma no yɛnkyere wɔ mu kwan a wɔmbɛfa so akɔ Awurade nkyɛn Adeɛ kyi a. Ɛbɛyɛ dɛ ne yɛtuma yɛ asɔre no. Efuam. na woabɛfa me sɛ mebɛpirikyi mepirikyi Yɛsi bɛsi afɔ. ɔte sɛ yɛ sɛ meka nokorɛ kyerɛ nsɔre ma Praise the Lord. Praise the Lord. Deɛ kɔ so nyinaa no me sɔfo panyin na mu. Na mepɛ sɛ mo nyinaa mo nya
ade me mu ntiase Ofa e kwa mo boy me share na me ma wo ba ma so na me pese di pe hu mu ti mo kwa mo bo afa ne ho e wo mantem ha adofo nyame adwuma na ayeye no enafom so be nya dom se eni ma wo ye nyina a kire se opeso o kire me sole na ta me afọ no wa ka nyame asem dadi tie papa nyame asem na wo wo mse wo ka nyame asem na so no sabi woni mum hihye da ye ntem woni ni mi ro Opa me ba wo se me meshenko na meshenko me na se be shenko wa ka se mo wo na wo twa mo na kom se na ma ye no e ma ye Sopo mo asem ka. Sopo. e ta sama Hallelujah. amen Ebushafo. Inna ye Kristofo. Sebio sopo pan be gina hey. Okay, can just my Bible say Kristo Yesu ko no. O ka che Matthew, Paul, John. Mo say me ko me nya mu nyanka masoma tem de fo no ko wa ba kire kire. Na se mo kwa mo ka kire won so so ahini no abe mo ma kota fun fi. Silent. Na me de mo amokwa. Mo fa ma kwa. E no yi papa. microphone na de ma me kwa Eye nipa na toy. enipa na toy no de de na ode anwamo ne kotoye Sika. enti no na wase wo ye dia wo so amu na dwuma Say papa asori sebio de bia ye ba to correction. Ye tia to tuzu. Eti say na nkwo ne anya na ede. Eye sa na ye deviate nyame asem se ne ma chi wo ma kan. ya pesa ti ase ne se nyame adwuma no ye de sika na ye oh ya nyame adwuma na ye no sabi Bible said you are young and pan for chronic cancer. You are young. Now you are kind of me as someone should do some pounds. I am sorry, man. You already do all. I have found out about some one. I do bra SCM your one Salema. I do want you to train SCM money be. Oba mi mo jetere Kenti kan kwaji asomcho en kan to mo say sekom we kwa yi kwa so se wo to me so uwia yen tutu man so ne man ye mo nsisi wo mo wo be wu na adoso na ti se na me ya che ya ma me nka wo yi dia na che wo yi se ni pa bi wo hanu ma wo do jame kwa na me kwa mi nya kwa jame kwa na me ska be na me je wa ska be na waje wo be waje ska wa Yen collection. ya ba be ba for the fa na crash o tu me ade a wa ya no bi so first kan na o ade a wa ya no wo ka sa me mouse kan ade na me ko first kan na ma wo ade a wa ya no ne ho kura dwem ya be ba for the dia su ya be ba for the ego tua ko wo shinde na mo ye so na dia tira na wa dwem so ba be kuma so ye o me me na wa dwem so ba be kuma so ye o ti be bi na be fa me se me ya sole ma me ka sa be ya so ba man ka se be kuma so ye aya no kra mo de mo ya tina se Oh, the evidence of na da bia so for me ni Christ Christ da bia wo ni fa wo ka me wo mata di sa wo chira wo chira this time around, woman, yes, you are so for one.
I'm going to say, sister, Me ko di ba. it's me, she won't. I know almost so who magazine will be a shop. Men Castle will be. Wow. It's not a pampas. Yeah, o say you fufu no ni ya ekotoma awudi ye na when I ask I will be with you fufu. I will buy fufu. mani Until I was set. what na mananso I don't know why you are oh mo asem na odi ko masa ma yama o kan ebi mo asem say mo tell two for it yama me mona ma yeah mo fa police for ma kwata ko o ba bo me that's let me ko ya do ba ko me si wo ba ku o ba ko fa Na dia na watch today. hey dia na wo ye me see you bless your kind of kwata mo fa ma babu na kwa Africa, where would you use the car? Africa,